na bemo ene o hyase so obobo mu din na sojafo na do so bi no kra jeje wo matumu a wono ma hyase eye wo mo adwuma na nano ya wada emra sojafo no kotena ase a no mugusu akwakoye adwuma do so wonum ahwese asofo yi wo mo eho eni asem bi a na je so mo dwo matumu ma akwakoye adwuma no mugusu wo mo ye adwuma no a na ye so ma ye adwuma da mu no nyina ma ade asa emedu ba bi no na MPP mra sojafo no fi se eja ade asa na asem asa enti abobe no ndu die o betimi de edanu mu dwumadie no asi ho na nka odonfo ya adomade achi ne fiada so a wonoma ababeto so eno mu nuanom ndisifo no ma anya adwene a abusuafo wiesie na kyese twede ene teburu ne nkonya de na ennam wiemu a japade ese ye wo mrase be fie mu onom na se woni ensese ye ka kire wo e ba se ye no speaker of parliament so the nice form ama mrase jafo de also tia wonum watia wo mu ewom se omo tia wo mu kra no de omo mfum so ache wo mu de na so omo ti kuo bi committee bi so omo ntrase na de esi mrase be fie mu no omo endoso no nsisi mu ne dwemu mabem enhwehwemu no mfa ehon sameto mrase jafo nim se beye na saade na esi ye no ebi nsa so nkonkosi bie wo maye ye kebma minkebi ne mrase be dwuma wo mo eye ne mo ene na sa committee no a speaker of parliament mrase be fie mu cha me ete ye no wo mo ahye mo adwuma se mo ne mo samse mrase be dwani wo mrase be fie mu adehye a eho wo west abaton pesua so onabo Emmanuel Kwasi Bedwura ena edi animo se chairman a woni ne nuanom ba be ye adwuma no ene onabo Kwame Ayimedu antwi Asante Achem Central mrase dwani oka ho onabo Gezela eye tete soso no eka ho onabo Abna Osaya Asare esoso etiwa mrase dwani oka ho onabo Zenato Rollins eka ho onabo Vincent Opon Asamoah eka ho bi ena onabo eye Bedzide no nyina eka ho bi ena omo kwose adwuma se no onabo Mahama Yarega a odidom kese anim o mrase fie mu a osaso ye mrase dwani ma adehye a ewo eye Boko Central Labaton Pesia so ene di kan ko pie wo manim na nsem se no de to wo manim mrase fie mu. And the suggestion was that the president was traveling and he didn't have the support of his Minister for Foreign Affairs. So it was important to see if we could have Abulakwa taken so that he could be sworn in and he could start working around the president's travels. So he approached me to see if he could be shifted to Wednesday or even Tuesday. And it was difficult because others had been scheduled earlier. So to shift him, you needed to move somebody out. I, on a number of occasions, tried to get the chairman to shift him forward. It didn't happen. So I negotiated that they should vet him on Wednesday. And it turned out that on Wednesday, there was a decision to invite Vulnerable and not to vet any nominee. So it then became the position that the original date of Thursday that he was scheduled was the day that he would be vetted. So the week before, he had already been scheduled to be vetted on Thursday. So Thursday was his appropriate vetting day. Yeah, leader, vetting 3. But by the intervention of Honorable Nicho, the Minister for Transport, the nominee for Transport. Observe to where Emrase Jeni or Womrase Jefima this year war Boko Central Labaton Pesia so Honorable Mahama Yarega and Yetino and Kane. Observe for Nina. Basabasa ye sisi ye womrase be fiemu hono nano ya wade twemu no ya o mate committee se wo mo emu akire emusebuse mu information toto fo mo nkeka ne mensie ne na omrase be gane ho anamo mbetu di afa ho no eno wadwuma na ekoso yo mo hyase no a Honorable Mahama Yarega koya di ohu ye de wote ye sada no wode akwakoto omrase be gafo no animu no na yenko awoma no so na yekotie besiefo ye nua osi anam omrase be gafiem etu yenkra ofidue ma sei oba yawa homa no so ne nkobusa ne se Honorable Mahama Yarega bo ni nkuro wie ye no wo mo awia na hwan ne hwan na asa so ababie wo oba ya ma he afisiapa afisa na yetiase na Honorable Mahama Yarega majority leader wie ne die wie ye no hwan ne hwan na asa so aba community no ne mu bie wo mine amamenda wasinye kwanya we amami awie Say I'm no Casaide, Honorable Kwame Agwajakobi, or no Nadru Nisua, Woyi and someone. Na Nimina ye. Maintain a once story ye, appointment committee vetting us.
ɛde ntɔkwa nkɔyi akyire na nneɛma bebree kunya sɛsɛ na speaker sɛsɛ sɛnea nneɛma yɛkɔ no wɔnsi gyinaeɛ a yɛde parliament ɛbɛda ne boxing ring yɛne ɔbɛba na ɔmo bɔ asedeɛ na wate committee sɛ committee nyɛ nhwehwɛmu ne nea yɛmpa ɛnɛ committee na hyɛ ɔmo dwumadi ase na ɛbɛn no bɛ mahama yɛda ɔtena ase affairs witness na wɔkyerɛ nsɛm na ɔde kyerɛ sɛ nokoro ni ɔno deɛ committee ni ɔnyɛ member wɔ so obiara mu sɛ yɛ majority leader nanso da no yɛ wɔ da no ɛbɔ ɔbɛn na nso kɔbɔ no twene ɔkɔ sɛ ɔkɔhwɛ deɛ kɔ yɛ a na ɔkɔtena ase a na ɔhwɛ afei deɛ ɔkɔduru baabi no wɔte ne ho ase minority si adeɛ sɛ wɔn abrɛ majority si adeɛ sɛ yɛbɛtoa so wɔde n'aso tete fam tietie yɛ a na kyerɛ sɛ ɛdɔm kuma no de kyerɛ sɛ agreement wɔn kɔn na no yɛ wɔ da no sɛ nominee sɛ wɔn bɛtumi abɛto wɔn yɛ 4 ɛbɔ nkyɛn wɔn ntumi nanso majority si daabi wɔn mampanin kɔ baabi yɛ ohia ma sɛ ɔnabɔ oku dɛtɔ abɛkwa minister for foreign affairs yɛde ne ka ho bɛni kɔ bi kyenkyena kyena ade mo bɛtɛ no na mo so ɛno deɛ ɛma so ɛno na nam so ma me ntene ho ase ɛkɔbaeɛ nanso ɔyɛ ɔpanyin wɔhwɛ tietie sɛ deɛ na mo kyerɛkyerɛ mo nsɛm na ɔsi baabi ɛbere korakɔ ɛna emu nyae adeɛ kyena na yɛatoa so na ano na ebi wɔ hɔ na mo kwan na ɛgbɛgyabɔ bɛnsi so no ɔde kyerɛ sɛ nukure ni na ano yɛ wɔ dan ɔmo akɔmiti ni gye wɔn to no so ɔmo bɛbɛɛte wɔn no na ɔnabɔ oku dɛtɛ abrakwa bi wɔ nti mo obi yɛ nyina baabi nka sɛ ɔmo yɛ kuntun ase ɛna de abrakwa ɛba so yɛ bɛɛte no saa asɛm no deɛ nukure biara ni nti me ne ɔkasa yi ɔno ana ogu so tew a wɔreyi nsɛm ano na ɛyɛ ade ɛdɔm kumaa no so so afɛ nsɛntwerɛfoɔ hyia mu die yɛne ɛne nsɛ nkyɛeɛ ɛna ɔmampanin John Dramani Mahama wapa Dr. Johnson Siama sɛ ɔno na ɛnyɛ governor ɛna Bank of Ghana na asɛmna mu no yɛbɔ obi di sɛ yɛ na ehia ma sɛ Council of State ne tena ase na wɔyɛ hwehwɛmu sɛ saa nipa wɔ sɛ fata sɛ di no betumi yɛ nanso ɛdankoma no so ɔmo da sɔre yɛ wɔn ahu sɛ Dr. Johnson Siama dum katia obi a yɛtwa ne consultation afei de wɔ Bank of Ghana ɛna press conference ahodoɔ meeting ahodoɔ kyɛtɛ adwuma no wɔagye ɔbɔso adwuma no yɛ ndɛsene na katia ɛyɛ aseɛ ne sɛ daabi wɔn atwa pɔtɔntenten deɛ kɔma ɔmampanin sɛ ɔnho apɔntwerɛti bi a wɔyɛ yɛ no yɛnyɛ yɛ mmerɛkwan mu no nanso wɔn ne na asase a ɛyɛ adwuma sɛ fata enti kan ne tu ne fo sɛ ɔmampanin bi a ne yɛ bɛba sɛ ɔfa ano yie ma still papa ne busu a ɛyɛ n'adwuma ɛdɔm kuma ne sɛ ɔba ne saa no nkɔ yie nti ɔmo sɛ sɛ yɛde Ghana kwan kasa mɛhwɛ bi na ɔmo nka bi sɛ anyɛ bi yɛ a wɔkwan a Dr. Johnson Asiama a yɛpaw ne sɛ governor Bank of Ghana na no consultation yɛnyɛ yɛnsa ndi ne ntumu no ahyɛ aseɛ sɛ wɔyɛ adwuma no ɛyɛ mmara kwan so a na yɛ ne yɛ ɔkasa yi press conference no egu so ɛkɔ so mate oba ya ne adi echi ne boaboa no odonfo ya adom anwumre na eno so so no ya ba beje mu nkyire mu ye de afiri ho no ye da se pa ene wa ma ne bohwe hwam a odi free mrase beje fie mabre abusiafo enti ne kese mrase beje fie ni tutu America call ye no ne nyina eye efiri ya wada ne besi ne fiada so mentimi wase ntokwa ne a ma na huhum ne so mrase beje fie me wiase na tebure ne nkonye di ahim wo wiemu no committee ampanimfo ate no wono ma ahye adwuma se ne Mahama Yarega akompanimfo anim honorable governors Kwame Agboja esoso akopie mpanimfo no anim honorable Bernard Ahiafo a appointment committee no die anim no wono soso ete mpanimfo anim wie ya yatete se honorable Jifa Gomashi esoso ebekọ mpanimfo anim ni nyina eye mfifimu a wono mo eye semobọ se ani die echi de bifra to bia no yemfa enkame mo na entokwa no achi no enu da mrahye bedwafo no sakwa setena ni nyina da eni se Samuel okujeto abra kwa north to mrahye bedwane na wojina to mu se ne de akoso nyina achi no wobetimi aba bedi ni dwuma se wobehwe se beya ye ne amansa kita hodie ne ho nsem nyina da wobetimi atamde abone boaye ntoto ye de amayen na so dom koma ye omo mrahye bedwam ne kire se da bi ye Samuel okujeto abra kwa de opesa afoforo nyama wo no won so ya safa ma won ne nyina ne se wo ba behwe
akyerɛkyerɛ nkɔɔfoɔ ne ebi wɔ korampa wɔ se ne wɔn nsɛm mu egu krataa so nya asɛm ketewa ne nyina ne sɛ obi tu kwan na ɛyɛ dan wɔ krataa bɛn na ade kɔ birth set wɔ fa wɔ ebra na wɔn nso ba bɛyɛ soɔfoɔ yɛ abɛhwɛ saa nneɛma no so no wɔnom ka kyerɛ ne sɛ ne ho nneɛma ne nkrataa asɛm bi wɔ hɔ a wɔn fam na committee no ebi mu korampo na agya padeɛ bi a wɔwɔ bia no wɔmɛda na di ɛmfa nkyerɛ mu na ebi nto wiase afa na nyina na wɔn nso ne ho adanseɛ nanso dɔm kɔmaa no kyerɛ mu sɛ nya adeɛ wura samuel kugyato abrakɔ a wɔtumi ɛyɛ saa ne nkrataa no bi wɔ hɔ a wɔntumi amfa mɛno ɛna wɔnom ɛkyerɛ sɛ adwuma na ɛwɔ sɛ wɔnom yɛ no yɛwura abrakɔ ama ɔkɔ ama wɔn nyɛ deɛ a wɔn nso ntumi ngye ne ntom wei nam so ama dɔm kɔmaa no wɔn ba no dɛ ne yɛwura alexander fenyo makin wɔboa yɛ sɛ wɔhoro ne nsa ɛne ɛwɔ ne dɔm kɔmaa no nyina da ɛna ɛyɛ sɛnten first minority deputy whip yɛwura habib idrisu ɛne ɔkɔfɛ nsuo yɛwura fenyo makin so de ne nsa baayɛ ne ɛno ɔde igu so no ɔno so ɔhoro ne nsa yɛwura alexander fenyo makin kyerɛ sɛ ɔhoro a wɔhoro ne nsa no ɛyɛ nsuo na n'ase kyerɛ nyinaa nso ɛnie. And for them, Mr. Speaker, we will raise a procedural issue at the right time. But we will not stand in their way today because we have no problem with them. We believe that these regional ministers must take office. We can't allow vacuum at the various regional ministries, regional coordinating councils, and even on our colleague Ablakwa, who we are opposed to him. We believe that because that foreign ministry is a very serious, important ministry and organ of state, we will take a decision on him tonight. And let me, without equivocation, state that we will proceed with the same abstinence. We abstain from his decision. It is solely a majority's call. All the sins of Ablakwa are upon their head. Get me water. I need water. Mr. Speaker, this one, I need proper water. This is not a dry washing, just some small water. Yes, Mr. Speaker, this one, we are washing our hands. We are washing our hands to tell them that every sin at the airport hills, Mr. Speaker, I'm cleaning. Mr. Speaker, and I'm cleaning. I am cleaning my hands to tell them that we are not part of the sins that he has committed. All the airport hill sins are on their head. If tomorrow he and his aura start pursuing you, it is on your head. But if he repents and comes back to this house, we will accept him and make him awa too. Awa tu. Hey! Said the Aquaswam Russia bedroom no. You're Alexander Fenyo Makin and at Watchester Airport Hills and your bonini in an watch it at the soya rokuja to a black one it so. And yes, a bodden so swa. Na penny for who do ya one more tina swajin at tumno sono. And ye, ora ya, yes, where we are minus can ask for Quamboni be swap for manager Padia one messa un jay. Or no so the muntin maintenance or trying home, not so about one swa. Nature say almost swagin is away. Alexander Fenyo Makin so I run in sape pan and sa at the free say yeah Samuel Okuja to black quartum say Foreign Affairs Minister no. Observe for the more frame raswe ye fie mu ho no mo ye de makonsem fufuru me de mo ko Ghana ya won ne energy ministry atena ye na samba ka hye nso amampani na Nadu Danko Akufo-Addo aban ya na anu ye gu ya na Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ye mampani abedi ye chiri no sa bre no mu a na omo ekofa nhyehyɛ bi ya to din say good for oyere a o my Ghana ye gold no yesesa no dudom di akwa kwasi kokɔ hwententen ne de akwa akwaje woyere e de ye gi diesel kakra ne age petrol susu kakra ne
bia from Ajawe Sabua gas yen sabeke bia ya jibidi ya begu omayi mu a ebo no beba fom ama Ghana fo yina yatimanto to bia na abai we ba ye amanfo wa ewa atwene ye mu hwe ne mu se NDC aban so ombeto aso so omonto aso eno ena soafo a owatena ya ehwe omaya won ne de ho nsensem so ora John na Dula Ginapo ene nsemtwefo adi nkomo ekire se gold for oil nsese no a na eda honom no na emu nse da na ho na wanchi wo ho dodo na kyese enimu nse da ntene na ho no papa bia e ma samba ka hye ne nsokura wodeta general mpenimfo na no mfifi mu amokokọ ye no ebe kasa de fa sa de no ho so mo nse da huniema wo ho ye ebe ya mpenimfo e makwa mu ntenetene se beye no betimi adosodoso no a ahwe bia gold ne kọ eni nipa no a ye kwa akwaje wo yire ndi afri ne nsem no na bra bone bia economy ne ade wo kire se abai we die so ka so mbeto aso a na odada Ghana fo wo mo ebepe kwan foforo e ma se wayire no ebi beba omayi mu ebi aba ma abafoma moman no ho ahin han ne mo mpa se good for you no beto aso de ofi se emu nse da ntene bia na obia wo se NDC aban we eto aso bia wo that you are confirming there's a high level of opacity and the clarity is not there and the Auditor General has flagged it, and so it's not just what we are saying. The reality is that we are reforming all this because of the high level of opacity. If it was that clear, if it was that transparent, and you can see everything easily, then you wouldn't even need the reforms we are pursuing. We are pursuing the reforms because of the opacity and the lack of clarity and how difficult it is to get information, even in respect of offshore and all these companies that are dealt with. The criteria for even selecting the companies is not clear-cut. So clearly, there's a problem, and that is why we want to reform that sector, replace it with a better program. The current goal for a program we've inherited, we will discontinue it. Take it from me. You need some time to put a workable system in place. If you want to set up a goal board, you have to go to Parliament. You have to have some legal backing. In the interim, we are trying to shape the current system and ensure that we reduce the losses and make it a bit more transparent. But ultimately, we want to replace this whole Go for Oil program and put it in place. Observanti woye NDC mrasbe jeni owo mrasbe je fie ma de se wo ya pekusugu abaton peso ya so no akro no a ene saso ye so afo a o me ya ho ne ne ho nsensem o hweso ono abo John Abdullah Ginapo ene yete ne nke ya nansem twefu busa no gold for wayire no anyem bia na bayi ba beto aso ananso mo betwem ene wo chese emuda enna ho no munti no aba ne ntwentwene na asekura o be ye firi honom no mapekwan foforo a ye befa so anya wayire yibie ya ne bo wo fo mo mayi ye ho beto ye kakrao afe yenwem wa dance not mrahye Messi ni mu eno e wa Asante Mantem hasenom na asemu esi won nyina da ene sie Ro Thomas Kwame Okra wono ene coordinating director ya wono ewo ho panyi ne to sapa ni nyina ne sa assembly members krokrachefo ya woni wono medi dwuma wo mensa assembly wono mo kyerese ni su ne ban ni yo bi a wo ye no ensem fata so betimi edi se de brede no nti no ene na kachi officer wote no wode kurakura ene kredo akwakotum se won sori firi wone won ma ne kwama ne nya adwuma ewo ho na wose ne bone ya woye no ni nkyeremu ya wode ma no ene se ni nyina no drip yi ya na dan kwa akufo de kofa bai se be ya fidie kuku dampiro vane excavator si wobetimi de yi kwan a ya monchemonka na atenetene de achiachia ni nyina de amaye no wo kyerese hode no panyi Thomas sori a no ono ade ya adwuma egu ni botom bia musokrampo no sa wo hwe Council of State a wonom pedi obetimi agina wo mensi ahodo mu ewo mantem de mu akwakoto mampanyifo no so wo kyerese nipa ya wode wondi ma no nyina da wasesa na kwasesa NDC fodin ena ede ahyehyem no se wasi ade bu my felezes ahodo bi wo sokrampo a wasa tabli de kwa ya wo mu ho kwan ya ofa so a ekodi nsisemenu ti no wo mu hwe sane ama wo ese nyina na ka wakaso wane no tena se office we de dwuma enya de be ye ntine wabobọ ko jan akọ demonstration ya chese nya formina prosifo ne be mu anka de besi wono enya asem keto mo nyamfo akwasiafo akwa wono na ekasa ye wabra na wonom ye demonstration wasaya assembly member wo kusa abato obi aye ye di kan emremu no yeto abawie na ye yi o mampanyi a emrana makwan se yentu aba by choosing the
representation of the assembly members. Me pam che mo ti ase. Se ye beyi assembly members no anase assembly bia no ye beyi mienu every assembly bia aso na ye de akwakoto aba. Ye de yi council of state members. Na no a ye akwakoto no emra no so ma ye kore se assembly members no enom neti. Yenyi enipa mienu aya 2 year ye di ma assembly members no that's the orders. Say yenyi nipa mienu na ye konkoto aba no enye technocrat ana ye kwako yi amaye afa ye kwoti assembly members na yi ye nipa ye de ekọ ye kwoti ye na ye mtrotro for assembly aye coordinating director Mr. Thomas Kwame Okra onu trotro for no onye ekọ ya we say ye ho wonu de ne pe akosisan the assembly no akwa yi di nipa for enye nipa for de ekọ ye no ene ha ye omo assembly members na mom say obi say wasase no do this one aso fa kwoti kwaso kodo wasase this one kan wasemo a odi bedo kokon fuafa e ti say dey sie ni anka ni ye na ni amra next time anase da foforo no say ni amra ni si anka say enfa mabu ampatem dwumadi a wodu tun di bofu di fefe wotu abofren di kama say drip say ni ase bebua dwumadi edidi mantem na e ba ye assembly enim say the highest decision making body a general assembly you make your approval bia ye man make bia to say ye fa efidie no koye adwuma ekodi pa ye fa ye nsi agina se mpempo no ekodi pa so a enyi kapre anase enyi dama afa ye behu a coordinating director e de ne pe Mr. Thomas Kwame Okra wo de ne pe e de fidie no ayi adwuma edi ye be si su fi se wo ji di fi se ye man to assembly members no bi nim kwa to anwe ni bi atu to anwe ni one man kwan se on fa cars over kan efidie enye adwuma eni ayade ha yen Awusiani okasa ye onmonyafo akwasiafo akono ne kasamafo ne nipa hodo ya wono mechese weni abrede ekoso hono besole akasa wo ho no nanu di sem no achi na presiding member mecha assembly members ni nyina da wono boss SP ye no ewo mensin kropon ni mu ho onmonyafo Dominic Odamikusi wono so eka kakra edefo ani nuane so adancing of the boko coordinating director a friend of Thomas Kwame Okra oba enfi mienu emu na okoyi na yenna transia enipa de ayi nimsem fu so ho lenso no only transnational ka ehwo na anu ate ase ba de onu ne beka no ofi wani ma anu asa ko the same thing the ama sa problem only na akoso se de ni anu di ngade tu ba no afa council of state election amrano mayen assembly man kwan say ye na wo say ye di nipa ema no so ono ye secretary to the assembly nti na ono so timi the names no akọ RCC that's the regional coordinating council na omo so dia akọ electoral commission ho afi na transit the din na mana ono de mepe asese din no e de ono ape asese ye tisi ade ten say as me presiding member kra no on the 11th no sa council of state election no ninya kwan ento sa bani bi na ya de obeka bia no de oya na oye eno na ama honorable members abuafu kakra yes ye da say so ban we di ache na me na obisa me a na de di kan no eno no Yokasa ye were presiding member ewo eya dancing not Messi assembly woni munyafo Dominic Odamikusi anything. Observe for yento aso ne yemfam free dance ye ene ne mpotamo na yemfam konsem fufurum eja ena no pay Sompa FM ne Sompa TV nsentwe for mama ne tuase konkonsan ye die na bosome so ampadimfu wo fiase ahwe ho no mo de etuetue ye kanom ne ade ante eja ya sori a ye ba bedi yen konkonse ya ye hwehwiade ya so atoto fom a ene ye kwakote se wo mayimo miame ahodo bi wo honom a ase petrol ne diesel a shoto titiro ene asante region nom asante mantem ne miame ahodo pio honom
mu a yɛsɛ petrol no kɔ filling station we a wɔsi bi ni hɔ okɔ we so wɔsi bi ni hɔ okɔ we so bi ni hɔ no baabi a bi wɔ so no asɛ boɔ no wɔ soro kakra ama amanfo ahyasie enwinwi enam so ma ɛgya Sompa FM ne Sompa TV nsɛmtwɛfo fato yɛn so sɛ yɛmu mpire enimdifoɔ no a wɔn mo abene ɛwɔ fam ngo ho dwadie ɛne ne tɔn ho na yɛnkobusa wunum na nkɔbɔ we sɛ bɛyɛ a wobɛte asie nti no yɛnkɔ ɔma no so yɛne ɔpani Samson Ade nkudie nkɔmɔ ɛba na ho n'ani ho nsɛnsɛm petrol diesel from agyawe saboa gas ho dwadie o wiase nyina oyobi o ho nimdeɛ na wabene ho pa yɛne ne nkudi nkɔmɔ sɛ de asɛm na asi ɛno nti uba Ashanti region yɛsɛ central region ho no mo baabinom ɛne regions libya as a petrol diesel short to na afedi asɛm na asi a ɛboɔ no ɛma no mu so kakra yi ɔpɛne wo tie nka wie yɛ mo aha o ɛmo akɔ abaso mɛgyima di sɛ wo ho yɛ me ho yɛ na wo so sɛ Erade adome ho yɛ ma yɛmfa nkɔmɔ no starting free ase adai na regions ni bi astate petrol and diesel short ho no mo odo aso toto fom no de ade na asi ntia yo ma mentia wo tie for awie o hwemu a petrol and diesel bebre ɛwɔ ɔman no mu enti den ya won asɛ ebi mo ka sɛ regions ni bi ebi no honom ebia na ebia distribution problems and asɛ menim apart from that we say be before honom but petrol diesel bebre wɔ ɔman no mu a cars cry and they be fit a master they call Ashanti region they call other regions nti say ebia bi no honom kwa na endru awia kodu anwuma ne de na ebi adru honom na petrol no so a ebo na sha ase pagya ne mu te se ne anopai ye call self filling stations wo o mayi mu ko hu se o call self filling stations ni bia petrol no diesel petrol liter bako omo ton 16 Ghana cedis 20 pesos oko girl no mo a omo ton 15 Ghana cedis 79 pesos no ne hono ade na asia ma petrol ene diesel ebo no pagya di ade na asi the first price of February and buy no review prices no and tumu kakra by petrol cost by 3%, diesel 3% and LPG gas also 3%. Now the ama tumu na aba no ye adwaman so ebo no apagya ne mu if say you see afi mu no adwaman so no de be ada ebo no kwa na ekoso na dollar ye de krafa ngo ne so ba no so dollar no the rate na koso it is who the cities and copper dollar they kakra ba so the cities in be na amount dollar kakra because dollar no the rate no koso so eba from there all the cities in kakra bi na kakra bi na what me adida no ye nti eno na ama omom kofa ba no so no nam say city no aho ode na jija no omo hwe adwaman so bo na yatum na nam the city no so aho ode na jija ne ka wo boy nam de nyina ka ho na e de atoso de first set export price no na yetria enti se me ya ban na me ye mampani a ede na betima ye ede afa saa de we ya enkoso ho ede na ban so betima ye aban betima ye ne ba be miensa na nine de din kan ye se aban be se dollar no ahoodi ni betima gina because se dollar no ahoodi gina na ma eka bibra ye bo ne de krafa wona de ba no so ebetima nti de aban betima ye pa din kan ta kese ye se onhwe se dollar no ebetima gina even though say o share say be last week and I said this week no dollar no see the na pagya no kakra de but pagya mu bibrisa nti aban so betima ye na perform more two say aban so betima na ni akotama oil refining ho a na nka fango a ye to fira mono ne ba no ana ye kokra fira mono ne ba no so atimate ye to ye fango do ha say ya na nka ya nane ha say 60% ko de betima na na ha say ya na ye the 40% na ba ka na nye bibrisa ema the consumer no ye fa ni nyina emeso no so nti yetimi hwe se tama oil refining betima ye adwuma beboa afi so no kiara say nim say wi ase nyina refining ye so pa kese ye Dangote refining o Nigeria nti ye betimi ne Dangote adinkuta ho na ha say fan na ye de kwa mono ne call refining de ba ne kwan mu wa eboka bebre dollars sa ne ye de fa shape no nka ye fan ko Nigeria na nka ye transaction nka nye cedi to naira cedi to naira no ebeboa dan cedi to dollar no nti etimi ye ne sa na so ti ase a na nka yakona ne honom na afi atodi aba na afi so ye twato say aban we abra na odinka by 2013 to 2016 no na goy for almost goy asne because almost goy asne na goy wo
could be a friend say Go Energy or my say on a BDC. I also more craft with the Magoy for now. I bind any boss for a crack at the moment or a one or my assassin the moment. It's not a boama a young boy. It's me the price no so back from party say the price in for my for say a mama can so and more a born back from because the whole country go in the worst station debris across the country no eti ono no do no so no a price na back from so be a kohonoma be ma share total it's my from the ban say be a boy 50 liters and na go so the about 12 cedis per liter share the total kwa ma 12 ko bit ma be 30 na and so bit ma boam ama a bonnet number from the amaya. Na mame musa we na de kwajiwa home China foreign refinery bi no mbesi no wotema no eso anhye da manfa so amaye bia wo ho omo refinery no izi se eso omo susu ekoto crude no omo be refinery na refinery kwa na omo nyanwie ye se ebo susu omo sa de maye no ebo no wo soro nti basa na se yentimi emfa nko because wo beton ade na maye na se de ebo na de firi amono ne ba na so beton maye de ade se na emfa so bia ni so se beton wo ho no nti so omo betimi ahwe amomo bo na ba fom na omo betimi refinery bebre so betimi aboa and even the location na ho no ehun hia say ye betime jai to amato esi ho no say China for be refinery ho na ye koto ye abra ye disi won ma ye ni ya e betime aboa fa nipa bebra me nya so fa so buy product bebre from refinery e betime aboa ye na ne fa anwu na betime nya ye say bitumen ye fa no quota no e de film ti ye kwan anka ye mbre e benya ye fertilizer film insecticide ye plastic materials and any bebre a betime nya ye film nti ade nti na ye bejai na se China for no refinery ni ya sakoto bitumen quota no fertilizer ni sa no ma nyina from monye ska ba se abanye tema oil refinery se ya ni ma nyina be buy ho for free yo opani ade mame na wase na bibia ni susu ebesa so abopunu mu bi onyame nhira opa na wadaje a wanyame ye wie why observe we ayopani Samson ade na yete no enken Ebusia mizo free drink ni 5G miss another so we drama so bomodi ama wonsan kabi na enema enkoye enfama no de kama no preservative eyi yo wade gia na se dwumedie bia obefra dom bia no nya bidia serve wonom na wonso atimi ajo samba ho 0246 270221 21st clinic clinic of the moment no sciatica yade na de wodi dru wa edwane na watimi afa kwa won san de akofie ya de bibre bia ye free uti so kopem na asia no de woni kiremu wo ho 15 branches ni akire na ye biebie wo man mu ntwoda ene ntwodo so nti no kwa ebetimi aboam wanya hoden machine treatment wo massage papa bi koso sanso ene laboratory test and scan service ni nyina bi wo modi afra 0540 311 311 0540 311 311 3 Herbal Center. What it three call capsules cocoa master na bayem team sisi ya de ni cocoa no criminal gu ho amount so anya hoto woni peduen san se sanya de wa miensan we se ba woni peduen mu ahoto sei woni before ni kiremu e wakona ke badane heba misty heba ni apidank na no dodo mu no kwaje free ho miamia hodo ye ton no to nro no enso onsabeke bi e mani 0546 107 107 0546 107 wakwentu ohun sam no express group sefa breno dade anoma no phone to fan kwa brochi mebia da obeso okodi dwa na so okosua de boss senso eye adwuma e de free ho na kira kwan no enkna wo hotema East Legon Takra de sunyane tamale bibie ni e na asante mantema senso no obehu no okumasi asafo labor roundabout friend 0249 000448 Cloud internet is so pay internet ebe kontem ne border from na hutaso wo mu a eye ne nche na wo beje de afro top high Love FM dan hwe ne mu ho pe wo tech but modi afriend 0202 699 110 ebusia mayensia se no ne enye nkranto mrato ye bansam no dodo na akachire ya de besomoso 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nurse na wo to asem na fa wo siemu na fa wo nasia be siase ho no se ho techima eno ene fa na sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo slem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye dwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hanu ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa ya no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de pa ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FU approved. Braka say Biabon was one, the Jumedi would be Pedria put day and a brabo mini pa. And your precasenko, Miabani and Habai beat to say Corunsusa, Abono, media Kika Humukra, if you knew Ahodoa, a quaking me and Cassa. Bracasani said your baby dom and Yakika Budia Faber for Quenswa, Yadia Precare Precase powder. Precare Precase powder, CC in Pedria, now Bapa would go hobine, Efrin Penny Yadia, near the Ahodu P. Who fa and Kunati Diama Bako, Fredriani and Opani Numre, and Alpha and Kunati Diama Bako. Woni sushie yeti anopani anumre wobra wodijewie ubenya precare powder to King's Walk Heba ni Harris Heba Accra Okechi Drugly Dani Heba Umase Mensa Takrade Mose Pharmacy ni Green Light Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Asantwa Heba ni Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufon fre 0550 19 15-14. Precare Precase powder. Ayebiane sanye dru. FD ashusha sankra tu mwajiatum. Hey sewa, mimi wacho. Mimi nanu mibisa kwa so kwa bucho. Kwaku, afraid I will recall. Then cut our cranny. Hey, I need my connection for the Kofosi Kedrin when you're telling them. Oh, Express Group had diamonds. I couldn't lie for. Up a sale to Quankosiandia. Express Group do be called minded to say Canada, US, Australia, UK, any Germany. Say a tour and as a visit and so on. Express Group do be called Dubai, Canada, US, Australia, any Germany. More of the person to Quankoye Jumansu, a bit Midowako Dubai, Qatar, and as a South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention Akwa Kumasi as a labor roundabout Accra so Amuoka Nation First Light, Tama Amuo Community 18 Lashobi Girl Filling Station. Promo Ahmad Shofo so 055-555-0067 and 0249-000448. Sompa TV, Emma Akitiapa. Ebusiafo yadamu ase ama monitor Sompa TV area pranto broadcast ya yentu aso mfama mu a yentu fanfia ni nkyere mu go so na nanom atankonwansa ase so na go so na nanom na SCBB extra de hye ya wonom ebembe ho nyina se Valentine Day na enkofo ani da kwan se wonom bedi no madini bie mu no ene ya wode tabono e de atoso e wo go so efri aya efibrebo so me de atoso enso ekosi se wonom beye nana kwasi bosompra go so mahene ya wanya ne baby ekono ombedini na wotweda na awie no bia ni ho kwan se obetimi akase ye nhyiamudie bia na se bia enigye die bi wonom ekobo adem no maye na nana kwabna frimpon nkabom hene wo go so nana atankonwansa ase so wono kro ya na ye plan committee chairman no Wadin semi to Jawa bro friends and trefo ede etu yenim ewo go so afomantam no ne kropomu yentie ensama hodo bia wode tai weto na se du bon kasi atutu na ebe makwan ama go so obi ade aginani ye nyina yewra ho abom yewra ti ase ne yenim sade na wo ye na nan so ni ho a ye beba binum so akotena baabi ato party ahodo na nanom se sano mani nyina wode wonsa ato so Indiama, Adesian and Tese, so our party beer, to shedda. Oh, why don't you be da, to shedda? Who was street jam beer, to shedda, and yes, say, Yaniabre.
keep faith for more krom edu kwasi ada na yi anam na krom eye dede ananum dom sa to so wontibi nanti krom eye dede ye pese ya kan nyina ne se krom be ka se noise making has been banned dede bia no ananum dom sa to so bia no betima nanti krom eye dede pese o ye Sebeya go so so betai din amana na kwasi bosompra ya wanya ne baby kogo so man hini ne na watwe dedie ya wode ahye fibra na se waje fobo so me de to so aduono so no ebetimi akoye de ama wonum ti na eye na kwabna frimpon kabom hini ya wono ewo go so na nanu atankonwa ehyeso adwena wode tabono ato bedwam dwumedie bia ne anigide enhyiamudie bia so no yenkoye nim na yentoa ensem no so mfama mo. For year 1 some no so near the concern from near the more anointed engineering services no matana yedwumakui akwakofa electric cars abegu omayima sakai unhia so obenya petrol na se diesel anabia from ajawe sabo gas yansa na watimi yatwi ene die yane so obecharge vroom na de wade esen na pane kwanchefa wada dwumaku no opane Samuel Boaten na de ade sereto abamu mpanimfo ani mu se omonso so wonoma asenemo se beyo na sa dwumadi we ebetimi akoye na chese aboa kra ma wiemu sie ne se ne wiemu nsachiraye esi adada na nse no enema timi akoye na osra ban se egeja ba adwuma efo se achechefo nom anesefo ne aposifo impempi no a aban ede cars koma wonum a eya na petrol diesel ne from ajawe sabo gas omni begumu ade ya adwuma no na akwakwa ebuachi bidi kai so no eye de wo charge chese ne yeja o mobile phone wo de si charge no wo charge ne kakra bia na de wade yes obetimi twinde mu nyina a obia betimi ede dwuma ba bia so no obetimi ede akwam na yi ntomo sraban se aban twene emehwe wonum na obudwumade a wo mudi no etimi awie peyo ede ama wo no pani Samuel Boaten chechimo de maye ni kwa na senka ban timi promote man ntino ka hwese mfa de ba kwa person ka ban ye man apart from the business side se ka we duty etua no the normal car three tier duty ma I mean normal duty is the same as etua EV vehicles, and I think the government should promote the fuel emission, vehicles. So nka we dey buy nka na to promote the green energy until but recommending ma government workers government with not talk we ma I mean like teachers, like nurses, doctors. You see, I mean this is where government should look at. And if we talk away ma teacher, nurse, or at least saban talk amawa, aban tofu amount, aban talk amawa, aban ye maintenance amount, a kawe otra a free osomajo. See, they recommend the kawe ma government should look at it and buy these vehicles for all this category of workers, and it will help reduce the government in a cost expenditure number from. No 3 EV anointed pay and the abadwaso ka ne nkwa ne de aba observe nti we ayo pani Samuel Boaten we pani kwanchefa wada anointed engineering services ano mo ne de electric cars abegu o mayimu a kumase ne nkrane miamia hudu nyina nei amanfo edi dwuma wosra ban saban twene ni behwe wunu mu a ebeboa ama batrase aboa yen so ama yedwumedi ayedi ye ho anhare ye wo afe yenkwa afo no Southwest Mesimo Santemanta Maseno pasa so kro ni mu araho semu asi nam so adesua dan yankwadaje nteteye esua de ewo mu no eja tomu amadan ni nyina hyedworo be japade ahodo ya kyesa sen ne de setie nie na kwanya eja ne fa so esi ye ne ma sen ne dodo ekaya ba ene kwan pa ankwada no obefa so ama watimi akosku mpempen no ama yeru akwakudu a Gilbert wono ene head teacher na said master ya ono one pasa so number 2 DAJ chesa jese omo dan ya shi wade enchechemu ema ya mane boni yenkotie bibra master of pasa so 2 DAJ chesa na enra ye be school ene nkra ni nyina ba besua de ade kire ko so na na jumu ono there's around 10 o'clock to 10:45 or more baby nyanti yese se ijato isukunu mu no na se yini pe bi na ayesa anhyehyɛ no nemum
ya hu nipa pro say asumesi ana say dente na esa no ya buy na ne mpasaso na matu for youth no nyina try say ngi bi adumja no nanka ya particulars bi o hia ya betimi abon ba nki abon ba party buy na yentimi nya sa ade because ne jana anu odin intino yesra buy ne say me moi because no ma bi na she laptops your computers be a desktop and your printers exercise books test books your complimentary readers teachers notebooks say no matter na say afi yes raban say this is not the first time I see one passaso e be sim passaso number 1 the bridge answer DHS 5 years ago e jatu mu ana Ewusiani okasa ye empasaso number 2 DHS no one head teacher ye rakwa pudua na no de sam no achi na ye Charles K Assembly member ya wono so wo empasaso number 2 wo wono so edi we say eja kwan edimai ene say edano etmasesa na emukra na medi prime mika amedia metiate mo fra amanfo mamaji yo ne chese me no bi ko hia ya ni achikura pai me yakopomo na de maka kakra no se ya basra aban ani omo ya adoye awo Ghana enkura no ba betwere aka kakmla kakra ni enkura no amanfo nya yamo ni ntimi nya dai no kakra na omontrum nya exams mai abai no chichapo ina we almost moment I from 2 years education that about ya fra on about the pa on so nya ko pa ya do mo e kira edeko on so pepa NDC form party for ya fra for classroom homo meters normal be play and asi nti e ba sra ba so kasa na ban ne mrem o kire se omo ho kire omo papa no no ankasa kola no na nsen kola we pila na we asa betunti abasa nipa nyina ni hwa assembly man nim ono nso ni mo abienti na ban ne ankrenkre won na madoya hye won ma no womra won sra ba mu se be ya nkwada ne sei ebiti na fie we ko school no opon ansa na we nso so aba basa wo se mu nkwada no yen hwe ne yefa nsem ne nyina nsia ne yefa sedama ya Grace Adepa adum social media handles no Facebook YouTube ne online no wono na hwe ya wuti me hwe live etie yen so ewo ho afei ye na kuku avronike Jan driver green mama se wono na tafide na chichinchim ne from adema yen akosia so mo so dela na naire me se Japan wono so eboa ye buziri caption man afei reverend so eka ho bi na so Rangsford ne wo mo maka nyina be masafo kantanka mo yedam wase news crew ye wo Sompa 93.1 kase dem mo fon kaye no yedam wase Sompa 98.9 na wo sunya ne kwenya ko ene dom so omuso mo na Sompa 90.7 pam dada ene papa to systematic mo so etu so mo de madehye ye wo bropo ye mantem mo medi de ohene ire mame ekua yeboa esiama bronya wie mini minua bema ana ye obo malibia boga ene eden se no beso Mr Dave ne yakoba jase sempre mo so na share TV ho Sompa TV MC aho ma ye da won mo ase papa ye sorry so na amesa papa bi woman king ene eye wukuada na ese Rastafarian na no deba oba be hu ja Rastafari ne nwum ne bi na watimi the stories nso atoa so e de amamo 21st clinic ayesia teka